Asuo twokwan okwan twasuo opanyin ni hwan yebo okwan no koto asuo no efritete odomankoma nyansapo ahwefo ene atiefo abohwe efri achichi ene menche mamunyina atenase mmako aba ede mo ba nyansapo kasamfunyini so aha nyansapo no wage so de amame se yesane no mandwembam bosha ye hye mfi jampi mienu ene aduonu mienu ahyase a ye ka kire mo se afi ye kɔ nani bre so ye kɔ ne sejatana a ye mfa niema eni agronto niema jeje mu no eno ena yeguso yi enne yasa ababiem a ye ne mo ebedi nkomo na yesu atetesem abakwasem de editie ene de edika enti koso na nya abotre na subscribe na share na like na fa wadwenche so fa to ase so efa emame ma remfi se yedika aka se yabiem baabi abakwasem ni wo bia wo free se yenso yetibie yeye na opanyini bi onim de ana obi onim de obeye su kono bia no ofre ye ne anamba na egu screen ani no ye ne obedi nkomo na afi ye ho kwan a ye befa so ne etu saa anamo no medase se waye ne saade amame yenko na opanyina ene ni ebedi nkomo enneyi yenko ma na kwaba yemisa na pom se ne esitie afei senti a yaba yabewo no ene baabi ewo no yemfa entudwa emfa emamo opanyini wadawo ma yema wakwaba ebe nyansapo kasamfunyini so ye ja hene meje so me ba chona wompom ti sei nyamene mo mpaibo opanyini wadawo ma udin ankasa de sei ye frɛ me amani kwati wode wonananom ene senti a yeba ye no eyitiawa ye pese yehu nsuo no na bakwasem efri tetentre de micra ne hu ye eba ne sei ena yebenya nsuo ya afi de asante mantem etwa mentimfi kokukyinaka na etusa no ma akɔre biesia mutu an nsem mujabum ewiase afa na nyina agye ntra ha na agedin amanneye tumi ekura ne tumi ketwa san wadaroma yo antuso nyaman de na Antoa hina odi kan a efre ne sa akɔde date asem kesie bi si santimem na asem ne de yenkɔ hɔ nti na sa akɔde date ena no wonim asem no baabi efiri pa ne baabi ade a ye pani yebehunu na kane so de asem kesie si sa na kyese na mahemfie nti ukɔ na akɔyiwa no se minim baabi ade ne wo no wantimi amfa ama na kyese wodi utrije nti na late kane so de ene na asɔre yebu bibia na ebisa yekɔ ebisa tie nante ho a ne kɔba se nsuo bi wo yekuru mu atumi wo eya nto so nyaman ti na late esa dan nani kɔbo nsuo yamane na saa mre ne de ne yemfrɛ no anto so nyaman ne yefrɛ no abodwonsuo nsuo a obia kwafuo mu otimi sabinom obia twam eda hɔ te se nsuo ya na odena asɛm kɔto nanim sa asɛm sei na mpɛsɛ mekotu ho anamon nti taamachi mama ntimi nkoye ne emeye no ne muaye pafiri mu ba mede waye yie no ase dabre na chese metiase a na date wa mahanom straight on de ofiri ha okufiri kroma na emu mabisa no enya ha de no a na ye kopɛ no a ogema na wo so obetimi akɔfa ba no enu nti na ma wonante ye na nante enum ne ye kɔka kyerɛ ne sɛ ensuo bi wɔ no ni krum tumi tim nti wone ne nkodi nkita ho ansa na saa kwan no watu saa netie enti na late tu saa kwan no so ampa ode betu nsuo ye ni otimi kɔfa ade kɛse ya ye kan edi firi baabi a ɔka so akohunu no de bai enti amakuri enya ayefa ahodie sɛ na Antoa hene ekɔ baabi akɔfa ade sombo de aba santimem no akɔka ntam sɛ ade no wantimi amfa ama sabi ono akora no nitiri wadege ne nsuo yata na chi ama na akɔfa ade ne de aba de na je sɛ papa ya me enya ye man o man no wa me enya enu nti ne nsuo no abodwonsuo ni firi hɔ a efrɛ no enya man na je sɛ suo na me enya ye man ne ohene kɔka ye nyina achi watimi de aba to wa me enya ye man yewra date ede ne tikɔ sɛ wantumi a ne ye de bɛyɛ no bia sa afei de ekɔwi akyire no na watumi abodwonsuo ya yekɔ afuom na ye ba obi brɛ kro otimi sabie nom de dwo na koma no sansuo sa tumi wom yɛse panyine wo nwuram ne bia ne wo fie enti yɛse kɔ wachi ɔba ye no ampa ama ne nsa akɔka de kro na amode aba enti yenya ye man nsuo ni din yenya man no asekyira no wama yenya ye man no
ni benya sa Nyamang no enti dina nkasa pa de ye nya Nyamang na kasa ruso nti na nyama afi nana efiri ho kono no we tete asem enti de ebiem na ekoso a amensuo na gina ne na so a de besi na eguso koi wa wo hwese ne asem isitie ya nam se kurum ha hene na nasa akode ya date etimi akoya de kesie we di aba ama yenya e man de na chese nipa hu bia na nipa bia ukurum no hia bibi afiri nsuo no no koka ebeye adwuma tie didimu a na chese ni woni ba kugina wokusua na wadaroma domio yefundie no wanya bi ewo hwa na we yakoka na asem na mini yire bo me na minya me ho kanie no wanya bi saa didimu anu bia hu ni se nsuo yi ni tumi wo se ye kan bibia oyɛ na emom na seda de ye mfani nti eno a ne didimu a bedru ne se me kan bibi mo oyɛ de a ene ene obi nso fom me a mitimi ka kyerɛ asuo ni se ompene mame na no so ayɛ adwuma nti ene didimu a ede abewie ye na nsuo yi tumi eda so te hɔ a besi nem na metewase a yenye ye man ye Nyamang ye da hɔ yi no sabia kronto enye se bia obi aye me bone na me mfa mpa me ho ana ye de asem bi tumi so enye no krenti me mfa mpa me ho nko a na emom eniema bi a eye kwansidie bi woni pa brabo minya ba minya yire minya kunu mi tu kwan na namo mo ban ene saa ne ma no dwadie ni bibia no otu kire na otumi eje so pepe niema ye krafie se ye bensuo mu abayenyi nyina na ye bebodua nipa dodo no a bepemwa se na wo house na mewum adaroma boame ade ni free makwan mu a me de asedaba duabo no so wo hode nanso nipa dodo na de bepemwa se ya kwantwu bi na bibia si ni kwan se ya awo se ya busua mu hawo se ya de bibia ye de begensu nana hwan na owotumi se nsuo no otimi kom nipa owotumi se yetimi kom eye nipa na Antoa hene yi wo mu so wo nhwe na chima no na mpanimfo eda no de ye frɛ wo mu nsuo no na bosomfo nsuo na bosomfo omo nkom nsuo ne ye nkom no samum tumi timu a besi na ye kom no a ade bi a wo mpekura akomfo no de beye no we su de ye nkom no abosomfo no ene wotumi a ye de nsa ne kasa kyerɛ no ye wa amane bi a ye ma wo mu titumi kura wo mu se nne wo kasa wo mu nkwa a yen ya yakugu nyina ye besan befi yentimi nkasa yen ya de ye pe koye enye yie ti abosomfo no ne de nsa ekokasa kyerɛ nsu nse na nipa asomesi ohia wei opewei yenisi na asuo no so eti na konfo ne bosom nya de ba akopɛ abosomfo ne akonfo nya de ba akopɛ konfo ne de ya na ye kom bosom no ema bosom no hunhum oyi bibi kyerɛ wo mu abosomfo yi so de ye nkom nsuo no kom no enye yi nti wu nipadua no a wo bɛka wasɛm ha no wo na wo kama abosomfo no otibie na ono de nsa akasa kyerɛ na mo sɛ wa untimi nkogina abosom n'anim sɛ nana yemse na emum wo kan de fa abosomfo ne so na ono de nsa akasa kyerɛ esuo na mo nti komfo de on de oye obi a yigu ne hire wo komo no a wonani enim sɛ papa a otimi anim bibi sei ne hawo we di abosomfo de yenim bibia je sɛ wo afirifie ba no abɛka sɛ we ne ha me na onso de na adwene edi asɛm na huni sɛ sɛ ye ni sei nana mi wo misika ɛna maba Antoa kurum hanom mi de misika mi wo nti mesi ba bia Nyamang dai ɛwa na me pass ase na ma ben no mesi me dan atenemu akonya wo ho kurubia wone mra kurubia wone nhyehyeye nsuo no nipa kum na ye wone kwaye a ye due nnua over 100,000 etwa ho ahia ena odane kwaye mu ennua nkwa best opepemo ha 58,000 ena ye dua bisasase no se ye kan plot a 274 plot ani nyina ye nsuo ne dia nsuo no ho ahia sabia ye ho de nipa ntimi ntra office nsuo no ontena fie odane kwaye mu nti ye wo baabi a yato hia koka nipa timi tra ma yi nti wo sika kura no a kuro no so wone mra ena asuo no so na wen ne ho nya na akotra ho no awen no nti emra da ho
tu sika kura na pasase atwa ne okwa hemfi a baabi ohene na tete se ye ton no ne ma obi ne Nsuo na mu kwayem de abosomfo no kura de nsa kasa kire no kura ye nte ho na se metiase ansase be se ekese be se ahenu atwa ho ahia na de eho no de no go area eye Nsuo no kwaye na emom ofiri ahenu na no ho no ko no bia se wo pele kwan da ho kwan de a yebetimi ama obi esuma sem bi wo ho ana no nti aye mfaman esuma sem bi ne ho na suyi se ne yesi beto no nipa nante ho fi se onkasa nkire obi nti nipa epesi edi akire ndi o nante ho a ne akonfo ne beka no no waye ne saa se ne be ya ontwe so so me nkom nti se me ko nante na konfo bi ko ka kire me se Nsuo ni si fiada ma me mmamu a asem ka wo eni kwa se me pre me ho se me kom fiada onde okom wo ene wo hunu se yese me de fiada ma me ma ho nti yese se mitu saa de no ho anamon ne firi ho ne yekasa fe de mitimi kwa na mako nti ye nante ho ne ye nante ho a asuo no ebeka se wo mpe no wo di nini enna ma Nsuo ni tumi ni da so te ho a akere no ye di nini ne ope ne ye yema no emre bi to dwa se epekurasi na ne aya aka oba Ghana se o nyamayare Nsuo bi anim na na bi asisa ada anto so nyama de ebi nsi sada o se asuo so we a ngenya de nwanwa nanso enenim de aba nipa nyina nim se si duedua nnua fa Nsuo ho ma wa ukọ na hunu se ne kwaye sitie ya enwe nti ono kura ne nsamna ne bi yesi Asuo yiri pebre no pebre kura ne ne nga baba ne Nsuo ena ene nipa so de obia bosirim ka obi wo kro ma Nsuo moda so de na adwene be keka nsem a me de me call ho firi nkwada brembe si na de me hunu sa reda de bia sweetem sa ne yi yemfa se misa we ne mfentu apo esa be ya atete sem na Antoa sikagudi egu akronfo abewia afi de Ghana anom na akoye mpuatwa sebia ku sebia kronto oyina ye koja na yawi wono ne tu aka ni na ne yawni wo beye den Antoa na emu na asemsi a ye kofre Nyamang na wode aboa yi yesi na gudie akronfo akowia nana sa asemi na nokure bi wom nokure bi wom na nokure wom ni nipa eti asem no ene dane no nana Antoa hene na konwa tuntum ena nipa bi ekofa edikosie baabi uguso a open ade nana Antoa hene konwa asem different from Nsuo no Nsuo ni de oni agudie Nsuo mu sabio nipa te ho a ye de epesika meyi na agudie da ho na nipa te ho yentum into ban bia mfanye hu hiai intabo ne ye de age ho se baabi wo ho a ye nkonti se ye ge ho ma ye ahyensode ma nipa eba ho hu sa ha ye nko na se Nsuo na agudie bi gu ho de ntesa na emum ohene nkonwa nko ena Nsuo no soso amane nko Asuo ni de Nsuo eda ho a etene ma nkrofo etwam ko na nkurukura da na chi na ne kwa ye etwa ne ho ehie obi ko ho a ye ntimi misanse ukopɛ de na ye bi je sika kokko agu hu de ntesa Nsuo ni sika kokko bi enu ededa ho na emu mo hene edan a nkonwa tuntum gum ene nipa bonfo bi wura ho ekofa ohena konwa tuntum se ode service se bi ode ye ne domo ana ode ye ne bibi sa na eho asemti achefo ne ahwefo afedie eni ada ho ama ye hu ensem ahodo a efa Nsuo yi ho na eyabudwu Nsuo a yesanom efiri bra afedie tumi ye hu se tumi wo ma eya anwade sete dia etimi se binom abrebia ane ye bedan dua nipa eba ho nyina no bi ne yenom ise Nsuo no tumi atim no ye nom ama na ye nipa dua mu adwuma nti abodua kra ma wo yare a aha APC ana kode ye de ma wo enyi Nsuo ya na ye de ni hiri tum no wanom eno aso ne besa o yade se wo furu ni na apagya se wo na ase na atata Nsuo ya wo num ya na eyi ne yade wadaruma ensonso ye bei ena eda Antoa Nyama ene Antoa kuro no Antoa Nyama ene Antoa kuro ne de ensonso ne ye eda ntemu a ne se kuro no
eda ne baabi soronko na nasase ni bi na nsuo no eda so enti Antoa Nyamang de se meka ne saa na kyese nsuo no mu na mekro na Antoa de na kyese kuro no nko a na bia mebam enti nana obi abewi amade ye de asem a atome so menye enso ye de atome so me pese me sam a metimi aka se Antoa nkun asem asini de se mekoka se Antoa nhwehwe mu mame a mabodua sa asem asini de se mekoka se Antoa nhwehwe mu mame a mabodua ise Antoa Nyamang no ni nyina ye ni dini na bibi nsi na wuhia me na aka se papa yi asemini wa Antoa no de mi mudua na we de bibi ne ye de ato me so na me pa no yie no na me se Antoa yi onhwehwe mu man nti tumi ni sunsum ewo nsuo no no hunu se ono na wo frɛ no ono na wo frɛ no nti ye adwuma ya asem ne de ato so na afi me ne awi amade na me bon so metimi kan se Antoa enku nipa kro be fai eye adwuma nya ka se Antoa enku obi nko a eye adwuma se enye adwuma na wa nka se Antoa enku e bia na obi na edi nkomo na ase mmekwa Antoa na Antoa enku de ede na wo e 120 ase enku obi wo a wo kasa ano a wo fira brepo wo te bantima ade nti na nka nkyere bantima se enku obi na ase Antoa ne enku obi wo wotiri po bi se bibi wo ho na bibi e wo ho ni nti na ema me soma sa ade ni se enhwehwe masem mu mame eye adwuma na se broni be ka se directly no se eye asam de de ato so ye wi amade na wo bo kuro no kura din ya Antoa na Nyamang ne da ho a wonim se semse na esi nti directly me na wo frɛ me enti me gituma etimi ye adwuma na se na de ye tete se wo pese wo bodua a na wa amfa Nyamang na nso so na aka Antoa nko a enye adwuma nye duabɔ na nya nokore eye adwuma obi obeka se wa amfa Nyamang na nso so a enye adwuma bia obekun age se asem ne nya asem we yedua na ye ka asem keke ne yabo Antoa din na se bibia yera ana asem kesi asie na me se Antoa nhwehwe mu mame de nsuo no ye frɛ na Antoa Nyamang ti se ne amedi akwasi kwa atin uka akwasi a woneme uka kwa atin a woneme enye se chinchina age se uka akwasi kwa atin ena botae bi ta Antoa nku nachi ena me yedua no nana yeni a yeyi asresem pasre yeyi concert yeyi sini aso dem ne bia suku na yeya dru ba bia se sa na te de ne Antoa enku ene ade ende ya agoro nti enka ho ye wo niema bi wo ho a ye ka bosom o transe ni wadi nasem nti wono Antoa Nyamang ni nim se yeyi sini obi a nhye obi ani ye ya nti ne ye kekan de ye ka de di agoro aton bibi eya asem foforo na se ya yemade makofie ye bu mepuna ni akofa misika na mkasa Antoa nkum obi dia eno de mi ntimi nkasa meka di agoro asem asi ya bo medua no ampa de sa me na mfaaye ye boye no enyame eho amamre amane enese dua ne de senya ye na adwuma wi a sa Antoa ni e frɛ ya age se utu ho anamo bakuro yim na bebo abosomfo amane sa semse ne bae ne abodua na etia wo nti wo ba na wabedan dua no ekoba ne sa ye transe ne di asem no ne a oboye ene wa ye de abo no afanu ni nyina na moba na abosomfo abisa mu mienu nyina no asem ne ehunu kwan a ebefa so aye bedan nti dua ne de nya banko a de a ade a kye so ne de sese uba bebo amane ne ehunu kwan a ebefa so a ye de bedan nti uba ye de transe ne ebisa okwan so na wa kire ne esiye ne oboye nso a kire ne ye baaye ne ya hwa asem no na ya ka ho asem ye wie na sese ye kodane a na mu nyina mo atwen ye dumienu ye ko nsuo mu ani nyina ye ko ne yakodane na so awie dumienu dumienu mo ya montimi nko nipa dom no aya na eba no aye ka wo masem nti emu dumienu de na kyese nipa ni mu ahenhan nti yen ya dwene ene ye de emra ye de ko ho na hye dumienu enye se wanko dumienu a enye yi nana duabo no ye fe ne se ye bodue ya tete ye wo fie mu ni ade ene di nansa de age se okwa Antoa
edi nansa dia akwa Antoa mitie wo kasem sesia no wo se ade ye kyeso a eho no yiano tiawa mame na yenhwe se ne esitie edi nansa anasa ade ye kyeso a duabo de antoso Nyamang titiri si yefrebu dua na ade nkyen so a yetimi dane yade ofie wa abra ye mu bia amane se minnim se ne yesi dan no nko ade a betimi adane fie na ade nya kyeso pe na je se yama na dimu ya yenhwe ha madua na ade akyeso ene emfa nansa ho emfa ade akyeso no nko ade yesi ekukuru mo ne akodane na ade nkyen na da no ade panni bia beka ma abodwoye mu aba yetimi dane da no a se minnim kwan ya efa so a ye de dane no nko ade ano anse maye anga efiri ho nana ade akyeso nti memfa se enne yi a ye ne wudi nkomo yi ena mabodua no kwa kopim anadwo be se duba akon abapa nsima be se duonum nkono 1159 still ametimi adane ho on se mpanimfo e de yadwene na ye bibia so obi budua ana ubudua na pese odane a e de ntina anadwo de suom 1159 e na pese ukodan bia no o time na ye 1159 na me abedan me dua me so me watch na abro dumienu so a ama adwene bia bededam so nti bia de wo na abedane a ye frɛ wo krokro na no ate ase na anadwo de suom anipa nyina da no afi na so wabodwoye mu aba ukodan dua nze na ya kofa semu aba nti bia de wo bedane a da no a wanya panini bia wo fere no am watu ho fo no wadane afiri wo na twatia arefo se mo beka ya on se wo kan se ade kyeso de a na Ghana ne se de ne wiase si yemra na 1159 kra na yeda so wa fiadem yenyansi memendem enti na mbisa na sa asem wi a wayi anu tiawa nkotwen se 1159 me godane dua na ma yeyi nana wadaroma ye beto so na ma mmisa wi nana dua bo na nyame mentimi ama Antoa konfo bi wo mikurum malam bi oba panyini bi obetimi adane dua na ma me abra me manto okurunum eno nti na nnamu beduru ha me ma nipa di mo nim se momra mehwe nsuo mu ansa kra na yenkomodie na baso mo ba enso mu behunu se ye twa nwan a yetwa ye ni nyina se kire ne se asem ne ba ye no nipa ne nsuo na nya o mu no nim eno mu di kan de ko tena baabi kokko dane ye na baabi o mu de ko tena ko dane ye nti afi na ne nsuo no ebuafu fi se wagu nanim ase wa wunim santoso Nyamang da Antoa ni afra bobia na wakotena baabi se wo sofo betimi adane nti wakwa ama sofo adane afi nsuo ni nya okese aseme ba Antoa na mabedane oba ye pamu enyi ye sese ye ma wo na ansa na wo ho beto no gisi ye mani dwan nti ehun nwan na ne yetwa egu ho bebre aduonu ne akiri no nti nwan no ani yetwa nipa na ejina ho ye na na udi bem no omu nyina asem ne ba ye de kotena konfo bi okokko dane anye yie no no edi mirika ede ba Antoa Nyamang ye na ne baabi me kura me ne wo kasa yi minimama ne bi e wo ho kura bi ntimi nkobo me sesen baabi se me dane enye yie ye nye ne baabi gisi ye kogina nsuo no eme ye kanche e ka kire ne sa asemu abani no de ache nti dua ade nkyen so no ene ya ka kire mu se ende ye dan ne fie me yie na dua ade eche so na akotena baabi se wo kodane se nipa kro Yesu mankwa ahene so ye konfo asomesi so ye konfo asomesi Nyamang ye nkom no tu bie ni sutumi so otimi dane ye nkom no ndi ukotra konfu bi ono so abeji tumi ha obu odadawo nti sa da ye nchetumi wa hamfa mu bia na ade adu nsuo mu hedie na mamenhwe se brebe makwan na se wobetimi yi ano amaye ne a nwan twa ne gusu na no mutwa na mo kan sembi nsuo dibem ne me pese wo repeat ma me se betimi ayi o se asem ne ba e wedi kan de akoba bia kodwa nsuo ne akotena sori fie ne yegu nsade ama wo na afei na yade na yekesi na ade dwan e ba be pasuo ne chew nti a chew pamu de eno ani dibem nti asuo dibem ne me ye no fa che me na afei de mama hoto no emra eno nti na me ye keka asuo dibem na dibem o fa che me udibem sa afi ba kwa mesai hu ye ne se mutwa aboa na muntwa mane enwukura na moja no na afi ogina nsuo num na opre na mo keka sansem no afi obenhu ana se din no ono ada ne ho atum eno so ye aboa no twa no owo kwan ofa so ye obia nsenkyerene
nti ye di kum aboa ne te se nea service ye kum aboa fia nkasa na emom mogya no abosom ni dinti esese wugya no no wo prea nti wobehunu na aboa ne bi asori no oginam ono atwa ne ho a no adan ne ho ato nsuo yi wobehunu na aboa ne bi adamu ko ni nyina ye nsuo no anse nkyere ne a wo ye de akyere se wei metie wantie a yen ya ibehunu se wantie ne aka kyerɛ saa na wo se atwa foforo se wantie dia se nkae no ye be frɛ ne akwhyen wa se utwa foforo a mpanimfo be mo aso ate se ye fa wei no a ne ye bompa ye foforo ma wo a ye be ka kyerɛ na na duabɔ na nyame ɛde na mihia ansa na metimi adane ne ohia ne nipadua a ode beba be ka wasɛm wo be ka wasɛm ni wie na se ye kodane ne hia mansane akokɔ a ne mpanimfo abo amane ye se gise wo pensa gise wo pa akokɔ gise wo pewei ni akoyi afiri enti ye ntimi nane abra ye mfa bibia nka ho ɛno de ɛma kwan se ye mabosom ne nsa ne amana akokɔ nti ye ntimi mfie nsa pan nkonko ka nkyɛnse na na fakyɛ daabi ne yitimi de nsa pan kokɔ ka kyɛnse fakyɛ no eyi dua ade ye nkyen so ne ye dan ne ya ɛno de me ya me fie kura metimi koto dane ɛno na ye sansuo na cup mu ne ye dibidi atum na no ano no ɛno ye suatra Antoa Nyamang ye bodua ne ye dane a enye nsuo na nipa ne pii bosom bi wo ho a ye di nsuo ni bidie na dane nti wahunu bi dane de onim se saa na nsuo bi aye ne Antoa Nyamang de abufuo na eba aye ma ugina so de bodua no ye ma akoma ne dwo ye wia ye mpaboa ekyehye me amitu duku bɔ me ami abufuo no nso kɔ na mabu nkotodwe mebu nkotodwe ya me de mensei na nga eboroboro fam kwa nyensuo ne yesa ne amadi bem na nakɔkɔtwea na nakɔtena bere asem sei ne ba me ne me nua ntem wabepam kyɛw ye nyina yakɔbenkurum edwa to e pawo kyɛw wasuo fa kyɛ me nua no me kasa ne ho ano ama ye kwan je bibia fa kyɛ me na nga wabu nkotodwe do nsɛyi boroboro fam a wano si a asa nti obi obeka sɛ ye bodua ni ye dane ade nkyen so a ye sɛ nsuo ni bidie no nyɛ saa ne tie waye bi pɛn a ene ya waye ni amane hunu sɛ ye nyɛ ne scientific na ekro sɛ ye fra Antoa idi a adaroma ye nsa keke na ade be brobo ne de brobo fam nya asɛm din bia ene ye ya ne titifie ne ya hyehyɛ mra ne di yen enya ade din bi obi kura atimi ka sɛ ye bɔ ne ye dane a ye sɛ ye de ani kyerɛ Antoa kwan so nte saa na Antoa kwan kuru bi wo ofiri mu a kwan na ho na ade wani be kyerɛ hin nti eno ye bosirim ka ene ade bi obi ehunu pɛn no de na adwene ekeka ne opɛ ye de nsa kwa na boroboro fam madibem no ano no wuyi mpaboa eche socks ni duku ni firi wa ye nsei ibu nkotodwa na ye de boro fam wa de ye nkyen ya no si asa na ye de na edua ni nya obi a ye bewie enya obi a na funkwa na ma yehu pa na ayekase ye nsuo na beda ne yem eno no aseche bi wo nsunya no asuo no wo ni ode ye nipadua bia enye obia na nafuhye obi ye ketwa service bi obi kura timi ebodam okum obi amono mu hwa obi afuru behye na ne nase apagya na ye dane wi a ye wadura de beka wama akọ na duro ni nyina ne nsuo no ayesi numbie no ene ni hire na ye de bɔ no ti da bia obedware a no waka na nafa kyemi jai me ho to me se ne ye kane na mete no a ne abɔ mpae na ma wa na maako enso anase enso achi ye nware nsia efiri nso kro dware afa obu nse so ndi bibia kyɛw no wafuru no atwetwe wo na ase ni nyina na ahoden aba na ahoden ne ba na wotwe beda wa ahoden ba ne ntamu kwa ye de akokɔ ba akopesei abeda nsuo na se no an na kapre nka ho akokɔ bia na efie akokɔ onse portrait akokɔ de mfa nyi musuo efie akokɔ ha arefo ye de be kɔ wie na enkomo na ye de papa nana wada roma ye pese se misei a me de be tato yi mebisaw se duabɔ e wosa ye bɔ na abedi ka yi we anu ama me ansa na ye de no atato kra na afi ye tuapo wada roma me ne awi amade me ne de asem atom so nti me bɔ ne se pa na dua ne e correct duabɔ de ye nkyerɛ ya ye di suma kakra okay ena duabɔ esese ye bɔ ene ensese ye bɔ no nso ni mienu nyina ye eni kwan se ye bɔ eduru mire bi so esese ye bɔ
fi se nipa ya ba wiase no se o fawade na odi ko police station police fo behwe aka asem no na nipa ni pi so wa adwene bi se oni sikanti ya nka ama no Asante be ka ama wo a ewia kiti ni ya ka ama wo ye nka ama wo a e be ka ama wanadwo ni anadwo de se wo ehunum ni ye kan ye nti nipa ubia wona adwene ode ba wiase ono ni gidie ni se ogya wo manyame se nyankopon ni uni a ebeche enso e bia na enokra na be ye adwuma ntemu nti ompe no wate santo so nyama de binya koka ho ntam se onyawa wa akura bibi bedi wachia mo atumirika de ma de abrenya na wa beyima no nti bia na eduru ba bia eye eduru ba bia enye na nenya enye no ne dɔɔso fi se yebodua ne yanhwe ya na nipa efrim enu nti ne eduru ba bia nipa tena se dwene ho ase ebia de mikoboi mikokum nipo enso ni nipa no so ye nenye nti yetase no nyansani nti we no obeka se de wo a wo hwe bia de wadwene ye wo ofise eye enye nti wa dwene ho se mikoboi mikokum nipa eduru mere bi so aminkum nipa o mikobo enyamade no ananga efiri minsa no nti yetase no nyansani arefo eno no nana kame soro so nanso we ya abesime wo se mebisa o adehye wa akonwa ho de se ntu ni nya wo mo adehye wa akonwa ho nam se yenimu dinti onfom nsuo no ne nsuo di wonya obia wa obefom no bia timfa ho se wo ye na henkwa ate ofom fo no amu a ukura nsa gina nanimu gu nsa kire no ukofom no a ebetia wo nti nam se wunim na mane nti no waye na mane pepepepepepe se ne ebe ya unkofom no nti anyama de yeni nipa onya no wo a wonya ye wo a wasem enam fite ese protocol bia na debi arafo yera akwasi kwaten wono enene ye ne no asinkonwa ni atwetwe nkomo de afaduabo se de esi yo no se de esi dane no sai kra de wo se ye fa so a ye se ne be niema be pepepe ne nsuo dum ene ye ni ankasa de ani ko twawisi ahwini mienu santemi akohu niema ewo nsuo no ankasa mu wo mo asede omo bo asuo no kro no ete se okoma a obi dane ye no ono ene ho niema ne wo mo a nsuo no anya wo mo ne ade enene omo ye ho amamre ne amane a ye de ani ko nana da bia ye dane dua Antoa da bia ye ko nsuo no je da brada de ye nya adwuma adintra brada no ye da ya ahomeje da ma adwuma ye fo no ne da bone nso ma sebi yewura titi ye nkoho nana wadaroma boaye na emnani bi ewo nsuo hu a ba ko mienu miensa bi fa hwe mai na efe ye nsoro antoso nyama de mi titru friend antoso nyama kotwi esuo yiri pebre no sakatimpo bi a wokono no woso mebe ono no emrane ametade friend no ne yemekoto ye ne yemekohunu ye ne yemenana no moka na mehwe so ka bi piao arefo na ne na ha ena yenso yedemu ebesie aha eda so ye nyansapo kasamfonyini so YouTube ena yedi edwumadie subscribe share like na fo adwenche na fa to ase saa efa emame remfi se ye ya amamre amanne atetesem abakwasem ene ye na se bia kroto nya Asante mantem nko a ena yegina baabi a ne mum so yentimi nso nsore prekope sesa bia comment fido mentifia pue atoye anafo mfimfi ene ade abra ye nim obia se ye koye amamre ene ho abakwasem etini atode amawo se wona wukuro wona amantem a wona wode hye obi nimde efa amamre ene amane ye wukuro no a ye biem fe line no na ene ye monkomo ni ehu kwan ye befa so a ye bedi ahia ne atwetwe na wonso wa amamre ne amane no yama ajinhini ewo ewiase afa na nyina medi ene abusua pani owusu aduom ye mamu nyina mo ene hwa a wogen ahenewa Denti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra
panyini won tena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa no di asebe fita na no makodi ebrensia mo awotua ne nsem mojabmo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tonte ye no sane ya fa NYANSAPO abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya